na me de American nyina ne say wo de yenua na akọ e na watu kwan wo ba ye no sika ba ya social media for de tuaye enye ye sika edidi ye sika na mo pese mo de menua no Mama, Emma Munina Mwakwaba, Emma Mwatanase, Eba ene Yumadi and so. I hire Yansapo TV so. And only a can answer what you say, Yansapo, a son and a badrimum. Yamamma any Yumadi a yedi in the da. Yane a cuckoo dam near Brimpong and a shading como. And many black power in Waha. No crane say, oh, Yafadi ya. Any braba no sebi, and ye will be a honey pebine. Ana bi anye bibi na asi gidigidi so obi etiri yate a yeni abre na yeni abre e wasetene mu yeni abre won komo bi a ekoso ebeya bosome kakra ni Yansapo kofa bae ekofa yenua kofi adoma ngwangwani ne nsem e baaye e montene so ntenten fidie so e man ne black power bedi ho komo sanse na anoche ana se supremo na oye black power enua ana sese watu ana nano mansiedo ensem bi boba fa ho nanka ye de yaka bi ye ba chawpa na ne ye de ba ema black power oje mu ma nsem ni nyina kokoda ye nanso be ye se nanan ba nanum nie ensem bi ye boba no se bi eburu panin sen kafi achi abofunu ne ho nanso eye den ena sansem we ba mekire mu kakra kirew nanso mame ko black wo na mene no mfiri nsem nase ohene ye mwakwa aba ndoso minia okode oba de na na eno wanim nyamfe manim de enye wo fe se de wo ka no because santini ba bia na kan ni ba bia atwa aduane a wode fa na nim no wode kona no wode fa na nim na kona nim na wode kona no ba nipa da sani pese wo twa aduane fa machi ensa na wode behye manum sese aduane de yense ade koya na ede mo a on se aduane ye tena aduane ho se ya aduane ni si wanim na watwa de afa wanim sei na ade akọwa no ba nipa da sani pese wo de aduane gina me machi na watwa ade afa me tiri so abefa abewura manum se me ndi ada intia on se Ghana ha no ho ye pese nkontompo edi ade e wo nokore so ba me manim me pen so ensi da se nkontompo be di ade ensi da sa ade ne efufu a me e wo se yefufu e yetuntum a e wo se yetuntum se me fom a na se me pache wo na anye na me ko jail kura ye me fom na de me ko jail na nye se me betwa nkontompo because of maintenance nti dabi yenim se Kofi Adoma asem yi de nokre mama mahwefo ate se ya haya na pa ho chew eno ana me ka kire ya adwumafo no ba ko se asem yi ba ya na black power so akon ene obodu ya TV sofo mba nchen dua ye ne ke bedikan ewu a chopa ya be pa ne ha nyina ne se Kofi Adoma ye yenua nanso se de wo fra yen kikiki ne nkomo no ada de na aba menua on se asante amamre mo hu se o de ka akora bo bi a e wo process ya wo de ka bo no ma ne wu ye no ofam se o de ka bo bi na nipa ne ko wu na se be o ye bodani mpo a ye wo wasade se wo ba hwehwe abusua na firim eje ne obebre wo wo ba hwehwe abusua wo firim ansa na wo wi a efunu no eka eyiye ka adaka ka bibia no waye because no waye ready so beku nipa kuna baye na mum no wo baye bibia gise abusua ye den egina ho menua anochi supremo de ni nyina amasa mebe amamra na ewo ho no amasa de nka minim ne se nka obi awuo no empo ye dwa no kra no a ewo se amamre koso ho sa ye de na antisa mabusu apani anko dabi wo mo na hye ho ye bibia e de funu no besi free mochire e de bae mochire no kra na menua no wuo India no mochire ni mpo no omo ma menua kwaku asamwa ne kwa ameketo akopɛ mochire ba bia de eboni ko hye ye no e ho no mo no kire mochire omo no pɛ omo no omo de ye de hye akɔ na wakowu no omo na kire mochire omo no pɛ fi yemfa nko hye ho efunu ana wobi bewu a ye de na mu betu kwan ana besi ehyen mu na nkampese ye wiem hyen ehun nsam sunsumu eye bebre womode ni fira brochire ba no mo anya amamre dabi airport okra ye hunsa asenko mugunsa sana minim akamfo ya mamre de sana nka menua ansisa
Enti se Zack ni Kofi Adoma se ekọ so omoma pictures. Kyerɛ sɛ omugu nsa. Kyerɛ sɛ omugu nsa. Busua panyin na ogina hɔ ekɔ ha ne ntoma egu nsa sere na nanom se ye nua no kɔpɛ na yalesa na mmom wodi wuo na aba a efi eya asante amamere se efi ba ye prefin no omo nkɔ ha no ekɔ ha ye ntoma sere na nanom no Kofi Adoma ma yesa videos no. Omo de omo hye ne suit one toy. Omo de free India ba na daka nyinam de free India ne ba. Sese. Minua. Ensem on se asem akɔyɛ besepa ne kon na ha bae yɛtɛse ne banyansafo ana de onim on se asem ne ba na bebre nim se social media hype me mpɛ hype ɛnyɛ hwee de nyankopɔn ne nananom de makoduri de ne hype se me pɛsɛ me hype me ho a me wɔkora bebre ametuma fa so anya hype so te ase ɛnɛ se me kɔ fefia akɔla hype baby udin betre ana se be me no ba akɔda nam de kamera keto bi kɔtɛ baabi a se me din bɛ kɛtɛ wagidi so te ase papa ya no so one ma da no de kamera si o muso e se kura metuma ka say the whole world obi ani record nche no so ti ase e didi ani din ba ni nyina ti kura de onim dia sa ahye mabufuo me fa sa akwanya we so na mama Zack enne me black power me ka kire Zack se Zack so ye bema on beat me on hia me say ni entena senka asem no se Zack ni Kofi Adoma so omo ye mema omum ye nhia ne yen ka asem no ne yen hwe de odi for asem nim unim se Zack eno atimanya ho frefre o meka ese nyansapo mo ba ha ebe sere se Zack so ohia me number ena me di me nua kwaku asamoa number ma no se omum frɛ me nua kwaku asamoa no ano kra ye brem pa sana amakwa se me de omum frɛ me nua no unim se o makoso frefre se omum no pese omum ma me nua ne sika so ti ase me ba o ohene enti u kyerɛ mu a ye ne ye wa ha ena mpanimfo bi frɛ ye se omu hia wo number nokre wanfa ma ye sabi baabi a udibere aduru ne ade enti ye kora ne ntimi mfa ye pemfa wo number emma wo bi ena wa wo ma kwan se wo ne unua kwaku asamoa yemfa ne number Daddy Lumba Junior chi iti yemfa onu no mom ma no ntire se nkomodie bi akora omo a ni ena wo ma kwan ma number ne ye de ma ye nokre ni gina yenya ne nti ye free unua no ho ema nkoma a wo mo ni di ye betena afidie yi so ebo ni bi wo mo a record de asende no ne de wo mo pese wo ye record ne kura na wo sende ye me nua ketwa no ketwa no won kran na ye fere kwa me ketwa no ha ho na record ne ye de ekọ so good ne chese no wo mo pese wo mo agina no wo mo no wo mo ye bi ni nyina ne se edi kan de na Magraham frɛ me nua na wo mo ka ne se omumra na omu nkotwa ntoronto meme so se omu nim me baabi a etina obi a me bobbo no mo ma bonten ti me na me frɛ me nua na ka chen se bla you recording no na ka kyerɛ mto nim me wo baabi a e do mbeba bonten en na mama Graham etim ba bonten no se omu nim me baabi a de a ene se me ye torofo enti e bra ba se omu behu se omu nim me no unim se Zack e de afa me nua kwaku asamoa no so otra kwa me keto anye ye no won sa de afa kwaku asamoa so se omo ma ni sika na me de me kan nyina ne se wodi ye nua na akọ e no watu kwan wo ba ye no sika ba ya social media fo de tua ye enye ye sika edidi ye sika na mo pese mo de ma nua no ebi ayi ka wo mo ko ye mo bo ye no ho nte ho no mo de bre so tiase me nua ne kura no ya ton ni kidney a bosom na si me nua ne ya ton ni kidney muntimi me kan kire ye se mo fa ayi ne ho friends death certificate enkrata hospital ni data asem bia no ade amaye ntimi nua na wo se wo ma wo sika na wo frefre se wo magi sika no mo metwa ntoro no o mo ngi sika entwa ntoro nka de yen se death certificate no de amaye kidney na ye busa no wo de ama wo ma na enti se sika no sika ba na wo kotua ho asem sika ba ya ti so mo fi so mo sika tua bi a ye papa no tia so omu ye offense we ya no wo Mr Bafo ona ne ba wuo omo nko na sika na omo pese omo de ma menua mo no omo fa nkokoma papa no no omo nko kan kire papa ne se sika na de 7 years ni e de sika na obetua sika ben na Zack pese otua ma menua mo omra bonten meka sika ben na Zack pese otua de ekoso bia miminimo enti manya wa se wotwa ntro asem ne ba ye no se ebi se me pese me Kofi Adoma obi a me ne no issue a me pese waton me nua kidney a ye ka ho asem me kuna hwan na me ne ko ka ho asem no o se Ghana bebra adwen wo fam hwan na me ne ko ka ho asem se ye nua Kofi se ne ho ye
wa sha se ye interview nti da ben no ba yi me questions na no e de ama me ebi a onte oh wate da ben no ba yi me questions na no e na hia me ni mi mpesi ka nya hwe mi nua no wa wie 7 years ni nti yem fa no koranto ba bi e da se process o mo de mi nua no fa mu no saa na te ana saa na o se koso o man mu na wo fa kire se sika e den die sika na okotua sesia no wa hunu nuanom oni wo mo adi nkomo abi se wo mo se fra wo mo frɛ wo mo so wo bi wo mo sika na wo mo ka se die nti no mo sika mo se mo twa ntoro me so se wa ye den se de me kan nyina nya no kre de wo ka se sesia de ana de ba nyina nya no kre se on se Magraham na sa Magraham sha ase na se Zak so sha ase na me ye me nwanwa se Zak wo ye wo hene Kofi Adoma wo ye titiri wo Ghana ha enti asam ketwa wei muntimi nyia no asem we enti die na ekoso man mu ansam ketwa wei muntimi nyia no asem we ni ye de me se me nua na mo de ne call ye death certificate ye nsa nka hospital mo de ne call ye nim de ku me nua no asem we asem tenten ni nyina mu kura amamre bie ne ho amoso owu ye no kura amamre bie ankoso enti mo ma kire ade kronti amode fa asa kwan no so e na boso na be ka che se ye sie me nua ni kidney na koma ne brebo nka ho na me say document na mo di free hospital no mo fa man ne fa nko India honko busa say gwa be ne fa so asa ne ma ni nyina ayede enim it say India for no say yesie ne ka ho a ni abefa ho ka am ya betu funu no a check say nipa wu na di 10 years ko etumi check say na akwa bi wo ho ana ye check ye mi sika anya mo musika etije na sequence mo di fa document ne mayen di enti na mo di fa document ne mayen panifo so utiri mu fa enti amwa nku de na waye a mi ko Kofi Adoma so waye me den ensam na mi busa o se mo na mo di mi nua no ko ye e ho nkrata asem e ho amamresem ankoso e di enti na ba sa abusuafo na ama e di na asie munchire Ghana fo yi enti interview akase ya Kofi Adoma ye ne Ghana ha yi ensam akase ya wabusa nkrofo yi questions we ye questions ya kire so ma no na eti da ben na no mo pese wo mo no nua no mo hia no mo oh mo frafra kire se na nsan kura no mo fra kese mi nua ensam ayekoso no ba mi no omo nkoi omo nyankoi enne 26 enne ye dwada enne na no kompese mi nua no mehia omo nkan enti enne yi enti no media da me ka kire omo ne se enkra na emma so nne emma so kina se omo fi se omo wasika bi omo so omo de ma mi nua no na se bi eje na owo ba no wo ho omo nko fenso mfa sika no koma papa no mo nkyira de ko nto ometu papa ne ka empanifo se aboa bi beka wa no ofuru ntomam adenti ami bi sasa ne se betumi akoba se bi antehu bi anankomodie bi nti wo nua no bejiska no na be ensida me na me de Zak number ma me nua na me ka tianse nkomo bi because me ma so ntin because asem na ba nye sika sem amamre sem na ye ka ye tia santimam se bi euro tie tu ada romanti ni amamre untimi fo bi de hye na se bi on film ntina me de boda ni example na unkosie ne simple ana on fa ne nko condemn se ye nim do ko ni opade a ku na dwane te da Zak pese ne hoto na de anka ma me nua no wuye no ko dwane India ho ja funu ho e ma funu no ko condemn ka obi ani ni asem ba wo de aba enti ye ni hu kwase ebusa ho asem ana wo kwan enti ya de na mebusa na the whole Kofi Adoma interview wa in Ghana hai when kwa na e popular sin Kofi Adoma Ghana ha tin sam keto we mebusa Kofi Adoma ntimi ya no Magraham wa no twen a obetena se twa mfa na se cut and paste aseden etwitwa hyehye ye no common nsem mu ntimi ya no enkrata asem keke mu ntimi ya no ada Ghana nti se bi nyansafo ni Ghana ha na agimifo nkwa na egu Ghana ha na Kofi Adoma ne Zak pese o mo kire se o metuma tutu anoma ho abekire me se anoma be ni ti Kofi Adoma metuma hwe manim di ahwe manim be 5 minutes aka kire mo se nkrata no 7 years no mo de amaya na Zak kura tima frɛ papa bi wa brochire aka kire se nkrata ni nyina wo ho ntu de beba ama e fan se push Ghana kura de twa interview papa na numa asem nyina so de nkrata ne beba 7 years o keep obi death certificate 7 years no munim se obi antimi pagya ne ho abusuani mu ana se be yabusuan asonafo ye nyankwasiafo ba wiaso no obi yade amana homa to kontompo ni to no betful bia mani ni kan me ma ma homa se me hwe se nka wo behunu nyansa se be school amakoi Zak na wo di akonwa Kofi Adoma school awakọ ene atitiri wa wo no ma adi asem wo Ghana hanti sebe na watima tenase ama obi abusua bi matima dane wo monkwanta sei na ne ye busa mo questions amatima kama no atum monkasa Ghana ha sa asem si na anka woni wo dan a wo se kwan ne tene na mo se kan wo dan dia a bo se contractor no se wo abon pa ba de na ekoso wo Ghana ha ekoso wo Ghana ha no me ma edin na me dai me hwe niema asem a me busa ne yanyansa asem ofri se ne wo ni mu no ne ba ne deda na daka to ne bibia no omu gina se wo mu na ye abusuafo mu gina ye bibia
omo gina ye bibia na me ade ba akokra na Zak hunu se ye busua ne agimi ni se me nua ne wu ye no tim be hia busua e be kan se na onim se busua bebu no ana busua be ni bibi etim be tena se be kan busua e ma busua gyawo ya anka bibia ankyerɛw na ka busa wo tirim se wo ye wo hene tatam ko na nya ni wo hen ko di wo hene se wo do obi de hia kɔ ba bi na death certificate enkrata asɛm nyina wo hɔ na be gina busua nim wan fa nkrata bia ma busua ko tena wo fie no wo fie se wo adwene bu sai wo hene bɛn e na be tena se da bi tama na me mɛyɛ wo hene me nya busua bi ko tena ase omo nkrata asɛm ne ho nkro ne ba da so wo me ho die na wo kra ho yɛ wo senye bɔne ni kululu bi na ewo mu a yetimi kipu obi death certificate 7 years a wo di sese wo dem na ade yɛden nya mpanyimfo bi frɛ wo sɛ bi sɛ ɛyɛ ampa sɛ wo hɔ na ade bɛba wo so ade bɛba da bɛn ni da bɛn nya no ade bɛba no wo ntimi mfa mba wo frɛ mi nuanom sɛ ɔmo mu sika ɔmo ma gi sika na wo sika kyɛ me wo za akoro to wo sika kyɛ me yɛn upa yɛn kyerɛ japade ni yɛn kyerɛ cars wo abaton kidney no kura no agye sika kɛse no kura yɛn kyerɛ awusia mpanimfoɔ se aboa no ɔka anibrɛ na nka me hunu yɛ fie kyi deɛ na nka abofunu ni hɔ ofi wi a wawie asɛm wei afidie yɛ aso ne afie deɛ hen na akyire ni abofunu no me asɛm no me ntwa so David me ntwa so me de me twɛn sɛ ɔmo de ɔnkrata no bɛma yɛn me ntwa ma me nua ne kidney ɛnyɛ nsie na brɛ nka ho ɛno deɛ me mfa nkyɛn na mfa nkyɛkyena me buta yɛ nyina sɛ yɛsie me nua ne kidney na koma na brɛ bo nka ho ɛno na me sɛ ɔmo ma yɛ certificate na ɔmo death certificate hospital base baby ɔmo hospital krom kɔ yɛ me nua na operation no kura no ɔmo fa nkrata na me ame fine ne to hɔ na mabusa ɔmo ade kronti a India fo na tima yɛ sa me nua ne sa ɛno na ɔmo fa me na ayɛ manso no afia asɛm a me kan yɛ sɛ yɛyɛ ba ha ɛno deɛ asɛm yi ba yɛ no ɛno no deɛ na nka asɛm no na nka ɛyɛ sunsumsɛm ɛna mpanyimfo bi frɛ me sɛ sunsumsɛm ne nantwie ne ho nkoro ne bɛ ne nyinaa no me ma ne nkɔda na yɛn tena se ne yɛn ka na se nkrata na mehia ɔmo fa me nkrata amere me ɔmo de nkrata ne brɛ me me ne ɔmo nya asɛm bia na mmom me kɔ India hɔ ɛkɔ fine ne yɛse ɔmo na atɔn de a ɛne na ɔmo atua me sika ama me de ahi de ɔmo kidney no me ne ɔmo nya asɛm bia for kidney no ɛnyɛ sika ɔmo akɔgye ne social media fo na bo me nua no adaka ɔmo toyɛ o nya busua asɛm o na mmom ade ahia yɛ kidney na ɔmo atɔn ɛne amamre kwan a ɔmo amfa so sanye ma we mienu ne hia me hia bibia mfiri wo mo ho enye sika enye hwe se kidney ne ye kona se ya mpa se India ho ma report se nipa wo sam ye menua no operation no on na aton kidney na eno ane se ye enye me the forms baba police station enye sika na me pe me de kidney mfa kwase menua ne na ho ye kɔ na India fo ne se obi anton ye de ne ma ne aba Ghana na wo mu a eno ane se mo kyere man ne so a ono so dwale menua no ono so no o makwa ye kwakofa no no so ye ka ho a mafa doctors am ye kwakotu funu no a check say ye ka ho na ye ka ho because that doctors no kura no e be du time say me mo ma ye no kura no medical bo mu dua atwa mu so dwan ansa say o be ka no kura bi a kyerɛ me pepepe kwakofa doctors mu bebu mu me twa dwan wasie ho agu nda no so a kyerɛ wo mo afra bo so maka ho say de o mu be hu no pepepe e na o be ka kyerɛ yan mpe kululu bia me mpentro ye ka asɛm bi sɛ nim guase obi anim guase disgrace what is it no mo church block kaka na de why ade disgrace ya wo kan yi ma yen hwɛ sɛ de city ankasa am sɛ ɛya yɛ ha ɛwɔ amanfo botom no ɔma no obi nwu anim aso yɛ kakra bi enti panifo ka asɛm sɛ nim guase wanim guase yɛ kakra bi wada ma kyerɛ yɛ mu ma yen hwɛ saa de no anga emu nye dura na emu odu pa kwan bɛ so on sɛ me nua yɛ ka sɛ anim guase a sɛ wone wadwuma wura yɛ adwuma yi na obi afa akyire wadwuma wura akatua sɛ no de ma wo wadwuma wura de me nua bosumi ni nyina ama me bia 10 million sika bebre ba waji no ma 10 sɛ ne wo sisiw me ma 100 million yan hu na ni ma sɛ hu ni station no so te ase enye bibia be ma na ba fom na station ya pagya say nipa ehwe followers sika waji omutua ka dollar wo na wa confuse wa na wa kwaje 100 million na wa kan eno kora no be kan ma be say 30 uwie na me 79 dey aso so o hwen ma okogu anim guase ni nyina wie ye no 30 no so o de ma wo no 100 no on fan so wo so wadwuma no so aye dey abo nipa nso okogu nanim ase no so ene wanya problem
na kyerɛ sɛ akɔyɛ baabi mmiɛnsa wo me a memanyam sika madwuma abɔ me ɛna nso anim wɔ asɛm because say wɔn so no ebia na wɔn kɔ asɔre na wɔn so na mabosom so twitwa wo so dwan because wagu n'anim ase me bi bɛka me ma so ahom wonim sɛ saa deɛ we akɔ so wɔ Ghana ha wo de yɛnhwɛ empanyimfo bebree wɔ hɔ a Ghana ha yɛde ntoro atoto wɔn so titiri mu yɛ asɔfofoɔ enkwala wɔn no wɔn nam afei wɔn si asɔ kabla si ne so ne aka nsɛm abewi akyerɛ wɔ so oh ɛsan mfonso bi na baayɛ because ata no abepa papa ne kyɛw amana nya sunsum sɛm a ɔyɛ no a sika no so a ne nsa anka nti ɔha wɔ sɛ bɛba no so afei wɔn sɛ nipa no na ma kyerɛ sɛ kodwa atoa ebi asiw esisi wɔ Ghana ha bebree ɛno nti na memede bibia ba akɔm mu sɛ asɛm si na ni proof akɔn no tum on sɛ na no ndadi lumba asɛm yɛ baayɛ metena sɛ meyɛ abusa sɛ yɛampa sɛ dadi lumba na enim no wuo no hu bia yɛbɛso asi dadi lumba so me ma no wɔ yapa mɛfa ya o ade na da bia pɛ sɛ okunipa ade na benya firim na mmom onim ho hwe na sɛ nipa pɛ so wɔde to no so dia ane na wa wo so wɔde to no so no hwehwɛ mu bɛ na ayɛyɛ etu firi sɛ asɛm yi a wo kan dadi lumba de na nka wɔn pɛ sɛ wɔn gu n'anim ase ɔmagu ana sɛ wɔn pɛ sɛ ɔmagu on sɛ wɔn nka ne sɛ wɔn ne kun no ɔma abebraka bebi kura fa ho akasa tie dadi lumba ɛwɔ social media ni pɛ sɛ mɛbɔ obi adin wɔ ha nkurɔfoɔ bi abobɔ bodi abubu dadi lumba anim ase sɛ wɔko nipa abla obi ani evidence enso enya nokore ogu n'anim ase kwa yɛhwɛ anim guaseɛ no ayɛ na hene ne ma ne yɛya ɛyɛ nipa ne mu duro yɛ a yɛde gu n'anim ase ana ɛyɛ kwan anim guaseɛ no bɛfa so aba me nua me da ase ɛyɛ nipa ne anim duro ne mu duro ɛne ne titiri wa wɔyɛ ne ma ne yɛya sɛsɛbe wohwɛ baabi a waduro na hwɛ kwahwe aba bi a sɛbe baabi odi nti beto kura onni na wakɔsɔ camera na wɔ dress ti sɛ dadi lumba wabɔ ne bra ti sɛ ɔhene ti sɛ otumfoɔ na sɛbe hwɛ kwahwe aba bi ti bɔ nkɔso bi a kyɛ sɛ yɛmfa ne nyɛ hwee wɔ abusuam na ɔ dress otumfoɔ sɛbe ɔkeka mfrani ma asɛm ɛkyerɛ papa hwɛ sɛ nipa wi ɛyɛ hwɛ de otumfoɔ yɛyi ahenie kura firi nkyɛn etu nkyɛn a yɛnhwɛ ne dibrɛ a ekura no Ghana ha ɛne ne ma wawo ne sɛbe na mese me maame kura ka ho si yɛde otumfoɔ yere egyina hɔ ne yɛde me maame ɔwo me abenati wa egyina hɔ a meyi otumfoɔ yere sɛ me maame because maame na tima kyerɛ sɛ ampa sɛ wɔyɛ wɔ hene yere efi sɛ me hu otumfoɔ ɛne ne yere bɛpem nnɛ menhu me maame ne nan pɔ so sɛ da ne nan pɔ so sɛ yo fa nkyerɛ camera ne nan pɔ so ɛpɔ sɛ hunu da tem biara no ntoma mpo na obɛfura a ɛtra me maame nan hene pɔ because wakyerɛ sɛ ɔyɛ ɔbrempɔn bɛyire iti sɛ bi a no sei no na bi a nimguaseɛ bi kɔfa so aba wasɛe nipa no waha no kwa na adeɛ baako so ɛyɛ wɔ man no mu sɛ ɛnam sɛ yɛ maame no dibre kura ne sɛ wɔyɛ santehene yiri nti a ɔtan ne anibra ne ahoɔyɛ ahyɛ nipa bi mu nti no ɔbɛkɔ akɔfa camera sɛ ɛne asɛm a yɛ kan yɛ no korɛ so taseɛ wonim sɛ me obi a ɔtan me bi a ɔyɛ kɔmfo bi a ɔtan me bi a yɛ azan because me bɔ azanfo akyi okay ti yɛmfa no sɛ me makɔgu obi anim ase me gu anim ase wie yɛ no asɛm na ba sɛ nyɛ no korɛ menya nsunsuanso bi ɛno nti na Bible kora ka bi wɔsɛ enkodi obi hu nsekuro ne amodua amwa nwu so taseɛ na Nyankopɔn kora timi kum dia me kɔmfo de sɛ na yɛ me hobby nyame na ɔno bɔ owiase nyina onim sɛ kum nyɛ no o kum dia akɔkora tipai nkora kwasɛ ne gyata firi nwuram sisire bekyekye nkora ne we ni nyame na bɔ sa nkɔla no nti na me kɔmfo twa ntoro to me so na me kokun a bɔne bɛ na mayɛ nti ɛbɛyɛ na saa ha wona ba mepɛ sɛ mehu ani bere ne ahoyɛ a ne wɔtan gye nipa no me magu n'anim ase no me ha no menya ne hene gye nipa no ekɔbɔ me duan saa na nimguaseɛ no nyɛ no korɛ nti ɛho ayi bɛba nimguaseɛ no nyɛ no korɛ nti nipa no yɛ ho korɛ wɔnya sunsuaso na wo hu sɛ yɛgu hia ni bi anim ase da akɔwensafo yɛgu anim ase atutubotomfo yɛgu anim ase nya titirifo de yɛgu anim ase hwɛ obi timi tena ase na wɔkɛsɛ tie papa despite ɔde ne ho kɔfɔlefɔle no na yɛaka sɛ na wonim sɛ akɔmfoɔ na ɔmo keka nkwase asɛm ɛwɔ social media yɛ dane kɛse no kora ke kora sɔkora ho ɔden ma wɔn na ni station ankasa kora no
mo kan say views wana de viewers cry say eso nam say akonfo ni bi adane bloggers abiebie YouTube nti asem bi atwen konfo aseka konfo de nka obeka asem na nka woye abusa enti mu amo se mimi ko ba bi se mi kokoko Kofi Adoma ekosie nantwie no obosom fi na wote ofie ho no abusa be na oye ma wa ntutum beka asem de kire me esie ban na obosom betima kire o se hanam de ko ye esie ban enne ya metima kire o nantwie no ase nantwie nda so bo ho panyimfo bi na frɛ me se da bi Zak mo so mo de nkrata ne beba de hu nya se bebo dua bia na so mo de nkrata ne ba de mentwa na menye nkrata nkrata ne hia me keke mi musa sika mfiri ho mi musa bibia mfiri ho fa nkrata de ma me so ayi manso yemra wo de yi so na yenwie de ansie yenyi te a wotete ye nto nchen asam ne ba ye foforo ne nyina na ofiri se bibi se ibesi uhuni na minim se bibi se ibesi because bosom ne ma yete asese mo de mi nua ne tukwan mi nua on sa ma biem eno de okan so te ase enti de on sa ma biem no ampa wa ma biem ena bibia so ye nkrata asem enti wo ye fama ye abusuan ne bebo ye kane afan ne de ku ye nua unu se besi ne da de lumba junior obi anim de ku no unim ana autopsy anka bibia anka ye nya krata bia kire de ku no krata bia no kire se de na ku no na bi se minim ana me se bia social media what be say ya de se ne ku no ye nte ye no se ye hu so wo yale na ni na ye ne ya ena o se ne tiri chiche no ye ni ma de ku no se doctor mistake se operation no mo ye no want to back se de na si ye obi anim de ku no se poison se den obi anim de ku no se onya cancer se onya den ye nya report bia besi nne nkrata bia no ade amaye ye ko kan moto keka nkwase asem omo be keka nkwase asem no ebi beto omo yere no omo ba no omo busua na ye nhwe so omo bi ma no akasa ye so koto so obi abodo se hia senso si wudie ho unim die da betom so te ase se ne die social media hype na wo pe ena ne adane case ena ye twadan ena ye sei so te ase ka wo ne wo yere no wo matimu be kwa afahye ka ne nyina be buntu ma mo wuwu na wo wi a no aka kire ye se eye wo de won krabia ne se wo ne wo yere no wo manyina be wu o kam ne nhwa de Black ye wie asem a abai kan nyina afu a kokobo wo mu afutuo wo mu unuanom ene wo mu ahye kire yesa oh me nua me de me no makasa wie sa ngwasa me maka kire me nua bia se obi so oba wo sika gi sika no na betena social media busa nipa ne se die ntino di sika na ma won kire wade kura akokoye otimi kire wo de ya otimi kire wo de na de akoye ontimi kire wo de amla social media ma gi sika 7 years ni o ma ni sika so onye dai 7 years ni wa friend say omra wo betra wo Kofi TV enye den wa friend say omla Facebook live o ma den for 7 years onye den de no ma yema wo nti wan kasa wotimi ka kire wo nua say bra betena se na obi igu Kofi anim ase na betwa ntro na ye ngu nanim ase no wan kasa wadwene kire wo say wan kasa wadwene e kire wo say ade no man Ghana ye ne abosom na tie kurom a sunsum sem ayi adwuma e wa asantemam na obi si obetwa ntro na ye betena se sebe wo na wo si obetwa ntro to me so no wo kokonfo bi wo na akoye o mi ankasa kora matena se afansan agu wo de mi nsa keke ngura asase so kora keke na me nsama wo ma asase because lipa udwale opa ho dwale dwaye wo nanti asase so wo didi buchi aso wo didi adu asase so etidie na wo so waye bone esama wo yenyawo infa na de befa ni wo dua bi a metima boa ma udwale nsuo kora wo problem wo nsuo kora fa asase so kora wo problem ye de asase bosom bo odua ehu kra so obi de bosom bo odua me na me ka kire ye sama wo ma asase a e dangerous de na be di infra asase me na bae Mate Black ma yen fa nkomo ne nsa ha wo mu gusu frɛ wo mu gusu di nkomo ye hwɛ se bibi be frɛ kire aba enti me de omumla bonten e me ka nchem se Black ye unua ne kidini ne yaton enkrata ne ye mfa mmaw de ope bi aye eno kekere bi pefiri Kofi Adoma ne Zak wo bi so anom de beba nom de banso a wonye o me de ba de meje me akra me ye interview se wo Zak me nua ne ewu foforo wo yale yanka wo yawu me na me sere bosom so mo wonku enti wo wan de na Kofi Adoma na ewu me gi ade afiri mo se me kum a be de na de me nsaka na se me kum wo mo a enka boni be bilebo mo de die yi ene mfum so o ma ye enka omu de dada 7 years enka motiase boni be ku boni fo ati enti no ye guso ye twen bia no mo de nkrata no baba na bia nkrata no baba mo ntumi fa na ekire yi de wo kan so baba beka so de ope bia ye no so bi nso ano ma beka e say akoye mienu nti ye hwe bia na ye hwe ni mienu no de nkrata no kanka be ya so mo so mo akokoduro no so mo abosom pa de ya unim se emra ye mienu na yie no e wo bonwire no Kofi Adoma ebusa se anoche
esaman wa around asemo obisa no di ntina opesa ma wa around munye hwe di ntina opesa ma wa around opa yemfa to comment section na obi o follow obi o hwe bi sa atam no bia live no bia omma comment section sa me kan bi twatula amu de baba abusia Nyansapo TV so ni na me ka kire o se ne bre wom kire se nkomodi a na ye ba bedie no na nya ahogono enti se wahu se black ampa wadwa de ne da wode ne poma na pem ho ama hunu sampa ene nani abre de ya kan se someone would do a free chain ba ene ma miensa na ye hwe de di kan ne se Kofi Adoma wanwani oye yenua enu mu no ye begina ha di nkomo ahodo fa ho a bi koye a chewpa yete ye de me de mate ye ne se Kofi se ne ho ye pene saa de to so mienu Black Power ne nkrofo ne nabusuafo na somfo no wo mu fie ha ene wo mu asemi no wo mu ho bom Nyansapo ba sotora kamemenem cameraman ya bo ya ma bibia ye ni nyina koda de to so miensa ya mamra na ewo ho abusua sebi wo de ka akora bobodam ni se de Black ka ye no a wo hunu se bodam ni no nam ho ko wo busuani obekwa akohwehwe na busua na waya mamra ni amane e wo ho nyina mi bibi afiri mu pen empo sabre mi bibi afiri mu amamra ni amane mi mabusuafo amamate ase se enka de kyenye kyina e wo se me ba me yekọ na niama hodo wo mokọ akoye empo amenabo ye bo amena kura no a yegu nsa yesre na nanom amamra ni amane kwa so honhom sra honhom e wo ho emo mo gi woni akora ofel so sansa musie ye ho na wo kọ no wokoto obi ni nyina ye hunu bi o social media ewuo ni de ye hunu wo social media sikajeje de ye hunu wo social media ehuna ma ne bo a ye de ne kọ de ye hunu social media amamre ni niam ahodo bi e ka ho de ye hunu odi efunu etu obi ahyen mu mpo Ghana ha obi kransa na obi mfa ne taxi nye wo no okofi a wuni amamre ni ade akọ akoye obi ewu mpofiri mu a ye de ne tu obi ka mu de akọ no wuni amamre obekọ akoye na nka pese de ne foro hyen na se wiem hyen free India bo ma yi mu ehonka wo se ya amamre wo mu etamamu no de atum abampo no ye woni ama hodo anka mede ye minim se wo se ye mo ya amamre ababeduru ebeduru airport na mane be ne ye fra busuafo fra busuam panimfo anuafo ko obi busuani be kwa na ogina ho se de Black ka ye no kwa ha ne ntoma sra nananom sra asase ya gu nsa ya amane fa ho ensi mo kire de no kwhye ye samale awo ho won de menka ne so ye ho nanso mu a mode ne koye no mo ya amamre eno ye de to so nan enum asante ya amamre ne amane mu no se wo bi ewu ye ya afo ye bodam ni yegu nsa eda ne de ne baba fie ho no nsa gu koso ansa ne yemfa ne nto ayi empaso ema de wo besiesie nu nsiesie no yetimi kura frasa bia wo yo ba asomasi ana ne bamra mehya mana ayi mo asetam eno so ya amane yegu nsa de to so nsia no ansa na de twato amunu bekwa amena mu mpo no asofo koyo ma de wie kobo mo mpa ye wie a nananom mu abekọ nso gu nsa ya amane ni nyina abusuafo akere se wo ma ehunu bi ebusa Zak ne Kofi Adoma se efie be mu no mo de da me nua ne funu efie be mu na obukọ yo mo ko de da funu eno so nyamo ha busa wo man abusuani na mesem so abisa se fi kura no a wo bede de obi kura wo mu no ye ya amane wo enti enen sam no ye bebre nsembisa no eba no na ba bia ye gina ba bia medie megina ye dwumadi a ye dinti ya amamre wo mu amane ewo mu ena ye hwe etira me bisa ase sa amane ya ankoso yi esunsun sanso bi betumi aba na ena asam no aba se an ebetumi aba ye yankaso wo bi nwu ena ye mpe wo bi bone nanso de mu anyei na kodane a mo be saba social media no so aba be kan na afi na mo ba be ye manager Zak woni yenua Kofi Adoma mo na sansem we kwa ama mo yesre mo yen ye ne je sabi eburu ye ntoma gu efra ye ho nanso asami ba ye no atwesre ne abasam fie nsu ne de menyin ne sanke wo se ehon nsem bia etimisa asode biem enti
amamra ni amane ne niam ahodo e wo ho ne nsem bisa aba no momra bonten na yentem nka abusia medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa enen komo ede besomo no nanka ye manate akoda nanso de bo ho ba ye na ama ne black wa hiti sa na ni abre meda na se mprempren na niema mienu a wode agu akwamu ana waka efa nkrata asem fa ne nuane wo ho ene afensem bi a wabisa wo mo so meyi ano no eno na ye etwen se beba ne papa mu ana ema ne papa mu de besie bia ye de ho ama ne besan so aba abebo mo mo amaba mo hwe yen maba comment section ho mo so mo fa madwenkyere mra enya ne nte ye se bra na ne daye ne koso no ye nua Kofi Adoma bisa yie no park no so no ye nua Kofi Adoma bisa ase omo de sunsum nipa bi bai eba yie na se be usan se anoche saman wa around so wakini ho nyina hu anoche saman wa around yie saman ne ye no eno so ma mekire mi Kofi manko bi mo amuko bi amu fa ne live ewo Kofi Adoma fa ne okay eti adawuruma mo amu comment section wo momre na mo ma men so bentibi sampa asam no sei na netie obade ya adom na wo ma de pa bi chi ebiewu a ebehia wo nyansapo ye fidie so adwuma mu mpanimfo ne adwumafo aka ho ema na pabosu yi awobre yi ne afro bipo ba black power ho mo ba ye nyina da ebeda mo ase asomfo ewo fi ha akonfo ewa ha wo mo agentete wo mo ne black power di dwuma achiame ahodo ene asomfo nka ye nyina wo black power fi ha ne ma ene na busu ya wa ha ye da mu nyina mo so ase se bre bia se bipo ye bo na gate da mu aka ebebo ma bre papa nanso no kure ne se nyansapo ye ba na o maji ofeso black mo bon ton be asrafo tentin wani abre asona ni bia ne ho a obejeja ne niema si obi mefa ne niema nkosa me ya asona ni ansa na menti asema mfa bibi nimi no na kyerese bi asem no se memfi na mefi wo pa de a se yensuom kura ne yebekwa akoka asem na yebekwa akoka ai asona fo emfa ya de nchekwa tina mpanimfo so yetikodi dom wanim ye dom no nyina na musua ko no nyina yetikodi wo wanim na aka asem ti abusua de mbesa ha ye twan ne age sansem misa no anase manu yi no afri Zak ene ne mpanimfo eho enti wa nso je brehwe ye ne yeda wase se bre bia yenso ye de video ni ba unya bre na wo hwe pacho de obeya ma ye ni video no enipa ebro wo ha ehwe bi de nanso nso fa mu obi broni se share like na comment ewo ye comment section ho nyansapo na waje so se yesane ne badwembe medidi aso na ba Kofi Mensa Abrampa obade ya adom no de yankwache ne a ye besan so ahia makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumonim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa madawro mountuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame